Adolfo ewo yene Awurade Yesu Kristo dinu mu. Enne mame no enche intansem bi kakra. Ebre bi atwa mu na wote Odifo bi ka ana efrem Odifo Obota. Ishira FM radio ahodo top radio Accra JTV na mi gina JTV Mondays eye program bi a efre no asem sabe na mi ba Ishira Multi TV satam na adom Multi TV ne wo station ba ko efre na Ishira Odifo Obota ma JTV bebre wo nzimama mu me yanzimani san betena Accra efri oba Kumasi oforu krom da jidin wo ho start aso wo faade ata na na me su bodyguards be 3 na bo ka bi Dodge etesa hammer Dodge kase nti daye mu na isem kuta sa Dodge no na ma park wo Mamponten faade ba bia Asante ma bo for signboard ni simo na isem ni obi di nkomo daye ni mu me hu se nipa mne ne di nkomo no yoba prekope na waye white no watu akosoro na we so aye white no mapu we atu we aye white na we atu te hwa na me friend bodyguard back na me say ede na rapture aba nipa yi na atu amemo ma me ye osofo me gina ho enti afia se me tumnika afri kuro no mu akwahye bush baabi amekoto wa mesu se mente ase se enipa oba bi amene ne di nkomo no mpo de otonwom keke waye white akosoro na me am ye Odifo amagidin se na me gina ho enti osu na mesu wo bush wa we answer papa kokora bi sha atade white ne de black abone mu no wa aboju se bebre no be gina bi sam se menana ada na wo ha na wosu sa na se papa wosu gina ha bisa me caution enipa ye white a wo mko heaven e na wo gina ha wo be bisa me caution ti wonte de asi e wo kromu se obi a ye white e ko heaven e na me manko bi a me koto ya misu sa wo so she bush a wanko bi na pa no sha ase se okrokro se mi nya isu na me me de kro manko bi no na me wo ha na eye Mza apan say yesterday say rapture abana manko bi osmeba hwade bi na ode ne safa I say war tenten na I say school war bi na ode ne safa war no na I say sene na mehwe na I say sene ya yeyi no abonten nwu asofo bebre amenim wo aya chechire wo nsa no mo ye do ma bodua ho ni ye de kodima ene dade ebobbo wo mposo bobbo no musu ebi no prepare akase asofo amenim wo wo Ghana ha wo mu nyina so bebre ya asofo etagina FM ne radio so ne TV ahodo so asofo no doso be wo mu amenim wo so doso ena wo na amenim wo so ewo mpa na afi asofo na enchen ho amanaka sie bi da ho no gya so wa menanim na nipa bebre gugya mu a wo so mo hye na emoa enenam wo mo ho no mo hwinim so no mo dagyanim emoa na hye ba nipa na hye emza pa ese na asofo we minim no bo ba asofo bebre se we mu yina minim wo eyede no mo hye ye bo wo ho saa ana ba pese enu ntina me ka tro se wo wan ko heaven na wan san ma ha no wo de ne ye esan bre bi ntoma wo cheche ma merwafo na wo ya adoye ma nipa bebre nu nti ana Awurade amfa wa ma ha wo hu wo na egu agya mu yi ye bro sa asa de ye bro asofo ya na fi ye de wato amana kase na ogya da mu no ho me sha sese mesu papa ne se nyame ama obere kakra ya bi se fa sesan wa adwen ebisa se na asofo ede no mo ye ya enti omo wo ha na me mini ha na me so man ko heaven bi e no san de ne safa ban no ho na asofo no video na me hwe na firi ho na afi mi hu se
asɔfoɔ bi te hɔ ebubu anonte wɔyɛ na ebinom de sudi ɛhyɛ no kala ebi yɛ no deɛ red blue black say ɛna ebinom nso kutakuta folder water ɛne sɛmina ahodoɔ ɛne 6 flowers na ade nyinaa ɛna papa bi sɛ ka kyerɛ m sɛ wɔn ne wɔn yɛ wɔ asase so a nyame bu afu wɔn a ɛno nti yɛboro wɔn no ɛno nie wɔn daadaa nipa bebree sɛ nkwagyeɛ wɔ ɔyɛre mu na wɔyɛ no wɔn bubu kura na ɛyɛ fraitɔ ɛna wɔn de wɔyɛ kakra afra na wɔn de aduhwam yɛ afrafra na wɔn ahyɛ no colours na wɔn tontɔn ɛno nti na awurade yɛ wɔn saa Jehovah Yahweh ɛhɔ anam ka kyerɛ papa no sɛ ɛnneɛ na ɛno nti na mankɔ because me nso me bubu ɔyɛ ne bi na bere bi atwa mu na meyɛ Pentecost ni a before Pentecost starting mpaebɔ na me bubu ɔyɛ biara na ɔsɔfoɔ bi na maa ma adwene sɛ wokɔ FM so na woantɔn ɔyɛ la enipa bɛba but wonya hwee ɛna maa me tɛne me ho start bubu ɔyɛ saa ta na me ba me ne yɛ adwuma ɛyɛ agabush ɛna yɛte ne din Odifo agabush ɛna me ba baako yɛ friend fire ɔno de ɔyɛ me nua to ɔmo na ɔmo starting mpaebɔ no enti me bubu ɔyɛ ni bi na asɔfoɔ de kyerɛ bubu ɔyɛ ni bi no no kora nyame anim me bɛyɛ kɛse me bɛnya sika nanso ni nyinaa akyi no saa adeɛ na yɛyɛ ni nyinaa yɛ bɔne na papa no kasa kyerɛ me sɛ efiri na kɔ bubu ɔyɛ ntɔn biem enyusufo da wata biem na yɛ ɔkɔto nneɛma enyusu 6 flowers enyusu perfume bi a ne mo bɔ Yesu Kristo Nyankopɔn te asefoɔ de bɛne di na fa yɛ adwuma na hwɛ sɛ me awurade me nhyira na me mpagya wa anan masiesie ahenneɛ kɛseɛ bi di ama wɔn mo a ɛyɛ asɔmmerɛ ɛma me prɛko pɛ no m'ani teeɛ m'ani tee in fact na me ho nyinaa fɔ mfifire na me sɔre gyina me nan so bu nkotodwe saa taa me te adwo so ɛbɔ mpaeɛ srɛ awurade hɔ bɔ ne fakyɛ ɔdɔfoɔ na papa no kyerɛ me sɛ menkɔ ɛsoro hɔ asɔredan bi si hɔ menkɔ hɔ na asɔfoɔ bi wɔ hɔ mbɛkyerɛ m deɛ menyɛ na mpagya m'ani hwɛ ɛsoro hɔ no na asɔre no yɛatwerɛ Christ Apostolic Church International enti me nso meyɛ Pentecost ni menkɔ apostolic da menim apostolic ho abakɔ asɛm bi a nanso saa no a honhom kyerɛ me sɛ asɔre a menkɔ no kefiri wɔ kɔ no deɛ me ho sɛ mentɔn ɔyɛ bie menkɔ FM bie mu megyina ka nyame asɛm na ɛbaa sɛ meka kyerɛ me yere me ma me bodyguards na firi me nkyɛn kɔɛ sɛ bɛsɛ mesan m'akyi bɔ bra no foforɔ na mewɔfa asefoɔ ne wɔn ma me tire ne wɔn nyame dwuma mu nyinaa ahokyerɛ baa nti wɔn dwane gyaa me ɔdɔfoɔ mekɔ kwayɛbo a CSC prayer center ɛwɔ asaman kɛse ɛkɔ bɔɔ odiifoɔ a wɔwɔ hɔ a yɛfrɛ no awoni amaneɛ ɔkyerɛ me sɛ mempaa me ho akyi na wɔn de me bɛkɔ training ne ma bɛyɛ ɔsɔfoɔ CSC ne ɛbɛtake me berɛ kakra bɛyɛ sɛ 2 years saa berɛ so menni adwuma biara a mede bɛhwɛ me ho nti mebaeɛ no in fact mantoa so ankɔ CSC no na nyame asan kyerɛ me sɛ menim nuro deɛ a onim sɛ masua hahan ne nuro bebree mentɔn nuro na mefa ntɔm aduane ni na mentu anammɔn a wɔkyerɛ me no na mekɔ so sɛ metɔn nuro no nanso mentu anammɔn no na nsɛn a ɛyɛ on the 23rd January a yɛto aba no wɔ mu no daeɛ ne san si biem afei na mehu deɛ menya me ho enti menam wei so tumi nuanom asɔfoɔ ifo sɛ saa ɔkɔtɔ a yɛde yɛn ho ahyɛm ɛne kwan yɛfa so daadaa nipa yɛn a yɛbɛ radio so yi yɛtumi ma nkɔfoɔ frɛ na afofoɔ mmaa ɛfrɛ obi wɔ hɔ a no wafrɛ sɛ hwan ne yɛfrɛ no akuya ɔsɛ yɛ mea sɛ akuya mehu sɛ sunsum yi ase seesei ne sei na enipa te radio no mu sɛ sɔfo yi yɛ adeɛ ɛso ɔmo nyinaa no mo yɛ nkɔfoɔ a yɛne ɔmo hyehyɛ ebinom ba asɔ dan bɛdi adanseɛ sign check a ne nyinaa na yɛne ɔmo ahyehyɛ sɛbe yɛfa nkɔfoɔ koraa dane ayarefoɔ a asɔfoɔ bi da so yɛ sɛsia wɔ TV so mebɔ me nuanom asɔfoɔ kɔkɔ sɛ ogye bi wɔ hɔ ɛtwɛn ademayɛfoɔ
na Bible say mama wo na adamo na Nyankopon wo si na twetwe na de nipa da se ne dua no eno ano betwa orofo ehu kan me said da ye de san ba bio eye 23rd December ni ma ye beto abeya eye 2016 enti ebedu 2017 no afi ma ye basa ntumi ko radio so cause adura meto yina no enipa ba no nisika ye hwewom afi homo bro ho bi abehye mi mu a be kon dosa me ko sa help ni bi enti ma sha asese me bo bra no foforo Odifo bi a wutie me sofo bi a wutie me sa na da kwan ya ye nam so tonton wo ye hye nkoma kase agi sika ji consultation 5 million 3 million charge obi 10 million mumi ye jani na mu ho no sura hini na ben na okay Revelation chapter 21 no a verse 1 go say na mu ho so foforo ne asase foforo a wasiesie nsai for de komani kunu so fisu risane na sa osoro foforo ne asase foforo no okay be ni medu verse 15 ho no a wasi na ehufo achiwadeyefo ene wona woyɛ saa nneɛma no nyinaa rehyɛne ahedie no mu bi afei 1 Corinthians chapter 6 verse 9 1 Corinthians chapter 6 verse 9 ɔsɛ nti munnim sɛ wɔn a wɔntene no renyɛ Onyankopɔn ahedie no mo ma wɔn na adamo adwamammɔfoɔ adutofoɔ abosomsofoɔ ensanofoɔ ɛne andimfoɔ ɛne nneɛma ɛtete saa wɔn ma yɛ saa nneɛma nyinaa renyɛ Onyankopɔn ahedie no ɔdɔfo sɛ wogyi di sɛ heaven wɔ hɔ ampa na wopɛ sɛ daakye wo kra kɔ hɔ no wɔ heaven hɔ deɛ a gyae adwaman no to baabi ɛmfa duro nhyɛ w'asɔre ase ɛmfa nsom nyame na yɛakyiwadeɛ ɔsɛ yɛakyiwadeyɛfoɔ wɔn a ɛbɔ Yesu din wɔabrɛ abosom hyɛ wɔn dam wɔn a adwan wɔ kɔto nom de Yesu din yɛ adwuma wɔn a ɛma mɛma ɛfa mɛma to wɔn a ɛma aware mmaa wɔn a ɛte sɛ nneɛma yi ase ɛma yɛyɛ wedding wɔn asɔre dam egya bi kɛseɛ bi ba mesrɛw medeɛ mahu Awurade abɔ me nka yɛ but yɛ obiara na Awurade bɛbɔ ne nka yɛ na Awurade sɛ memfa saa asɛm yi so na mensɛnde family nyinaa sɛ ne brɛ no aso na ɛnkyɛ ɔba na obebu atɛn sɛ de obiara adwuma teɛ mɛda wɔ ase sɛ wotie me medin de Apostle John Blessed Blay medin de Apostle John Blessed Blay bebree frɛ mo Odifo Obota no sisi amede to hɔ ne mo ma apostle no sɔfo bree ɛna fa frɛ me na yɛmfa ntoma pa ne atare pa mfira na yɛnkɔ ekohyia Awurade Yesu Kristo da obesan wɔ na hedie mu no Peter bi sɛ Yesu sɛ hwɛ yɛgya de nyinaa hɔ yɛgya ni brɛ yɛgya pobɔ hɔ yɛgya sika yɛgya ma hɔ yɛgya nsanom yɛgya abosom nyinaa hɔ abedi wachi ɛdɛ de ebenya na Yesu ka kyerɛ ne sɛ hwɛ mo magya de nyinaa hɔ abedi machi no da metena mani onyama konwa so no mo so betena Israel konwa dumienu so mo bu Israel abusua nyinaa ten na ɛda no okyidifo bedi kan na de odi kan so abedi akyire na ma bi hu sɛ ahenie kɛseɛ wɔ hɔ a nyame asiesie amayɛ papa hwɛ no wanyɛ mistake and lose this kingdom hwɛ no wanyɛ mistake and nyae saa ahenie yɛ antoɔ na wiase nipa nya wiase agyapadeɛ ne dan ne pray ɛne kasi nyinaa dam na ɔhwere ne kra fa so bɛn na wɔ soɔ ɛne wɔ society bebree wɔ Ghana ha asɔfo bi deɛ ɛna ɔmo de hyɛ kawa akɛseɛ yi o ebi deɛ yɛ chain tententen ebi deɛ handkerchief white ɔde gu so a na kwan a adiifoɔ fa so tumi ma obi da ne bubuani yɛma no kɔ twa scan ne yɛde bɛkyerɛ wɔ TV so ne yɛketiatia no so sɛ sɔre no asɔre no ne nyinaa yɛ creating a yɛde daadaa nkɔfoɔ de twe akra na yɛnya sika firim na mpɛsɛ mewɔ ne obiara ɔyɛ odiifoɔ ne bɔ no kɔkɔ sɛ so nya dan nya kasi na sɛ ɔkɔpie saa agya no mu a obɛnu no hɔ na Lazarus deɛ ɔkɔɛ na osikani no wankɔ na ɔka sɛ Lazarus fa nsateɛ bɛbɔ nsuo mu sɔm tɛkyɛma so na bɛbrɛ na Abraham ka kyerɛ sɛ baabi a wɔ bɛpɔ kɛseɛ bi atwa ntam a obi ntumi fa nsuo mfiri hɔ mmerɛw mesrɛw ɛnɛ ne nkwagyeɛ da ɛnɛ ne wɔgyeɛ da sɛ me ɔbotan ɛka saa asɛm yi kyerɛ wo deɛ a ɛdeɛ na huru sɛ ɛbrɛ no aso sɛ Awurade ɛgye ne ma enti bɛka me ho a ne yɛmfa ɔdɔmmɔ
yɛn kɔhyɛ Christian wonyam na so oba yɛnso yɛne na atena ɛne na di dɛ wɔ na ahenie no mu nyame hyira sɛ wotie nsɛm ati sɛ awurade nka ho bye bye